Asantemaso TV. Yesom Mosompa. Ono omoko shomo papa eni echi no ma salutuna kono Methodist for ya soja for no omona edu jabire mu no o papa da masefa
manana ene na ahema kwaba edi amane kakra nsa pa etina bo be nyama entime papa chi adam tamu na se ene ka sai o se okuta ne be wure kente Nananom madama kese afidi a sign double osire Nananom abusia samadaroma mo fangu papa sway sana anti hega eso akaso 100 Ghana cedis eso mo sway na mo fanya papa ekwan eso for eniama edutwabru DJ mo chirese awo ya nkasa enye papa Etwi enkasa be ema ho fefo mo wo mu enko mo nya meme ho fefo ni mo nyamfo yo Nananom asunafo Nananom se mo ni tie afuma se de go kwanso kasa puru Nananom sa be nyama yenso fo ni tide ni atotie Nananom ada masame kasa ne manofo na mo de ache me sanse ma kwata Nananom asunafo mo tikoti se wo pie ni ni ade ho fe ni nyansa ni nimdie kom asuna ni Nananom se bia buru se bia nyato asuna ni na no nya fere na chese wonu ani mde ofire waso wekobusa ne nchiye di asuna ni da ka tepaso da aso me paso gene ni owo ne ba wiase na ni chese wo asuna ni ankasa na chese ho fanso de bi mfa no so ta osisi ne Nananom nyina so asuna Philomena Clement ni da preche ni nana ya poa wono so ye pansa be ne yere ne Philomena wo kwansi adoje a wonso no musa hwetwamwan kwancha de fa ye disika na hwe sanso mu bontama wansampo biantu kusiabo ne Nananom emma iwe munim saade ne ye emma nyansafo mu kunumbo abombo mo akọ na anso amasa na omaboso wanu amo mu kunum ati saa na nfa mo nsefo omuso mu flower ne be dia dance sa ha na dia ajapa ye den etu ye desebu a ye nka ye duma manchimba so meden omo beba omuso mo flower having it papa flower ye ndi wonim na mfa wo nko obofo ye den wadu badum aso na busua ne nsefo nyina na sia henewa omuka we nyina wiye no omusi ajapai asufa ye de yembro ka sikato nkwa ke beto wo nkwa si hododo na se de mpanin kan se ba mo wo kurandia enkwanti menje na nka ka sika nkwa dia ka papa nyese ye de wanka ukuri na nso amankwati a wose ba mo wo trimodin fronti abasa omuso omusina presidenta omusi abusua pani na abusua pani wada ma esi usu a na ato aso na abusua ni nyina na mo de amana Nananom atena nkonya emre de papa betu adakam de na aka akwato Nananom asunafo no Nananom begun sa ya mamra ne amane ti sa de yensi ufo nyina bege sa de omusi ka no omusi ne ma ye hie ne age yanchansen da sie bru da sie nya ma pia omursa ya da mose 100 Ghana cedis ensi kuna ne man nyina so mo mfanya mo de hie kwan Mami Alice tie me ai Mr. Akwa ase enana ni atresa kurabem Nananom aja chi ko idie wase wokuta ne flower fe wo de tu na na mo so kaye tum a wo be kai se ne nana de sabrei antu sa ya fa ne sha benem na chese o de aja Abraham buku se de odu fi ankra e kasa che ne nana aja chi eni ego abusua pamche o mutie me kakra Auntie Alice woni breachi echukwaku ene o manyina se de wo pass doctor Mesani aya ne Mrs. Jennifer Mesani se de wo sikasa fadi am se Jennifer ma me wonti apo wo a wonim ne wo hwe no so ne ma ne papa afu nti wo kwa yi Jennifer ntumi ama o sister ne Auntie Alice woni wo ma Dr. Mesani who sie mo papa Mrs. Jennifer Mesani say
Yes, and then a man who don't see. What in a small boy, no, what anyway. I was saying, no, we need an office. We will be afraid of my pet. And then we'll do for a Janice Hano. There's only one of him to see your office the day. Is all your head. And you know, we are coming from say, okay, and I will see every man in the other channel. You know, your petty, I know can my be. Yeah, devil. That you ever pack one. Where will we are? Nana four. I heard your phantom. If you are a war, it will be a zone. When you are good, I heard your phantom. If you are a war, it will be a zone. When you
And that can walk pra. Now, this is what Kunu Adiachi son. And you are doing. I got to bring you in the sick from Nasmami. I got you. A boy, no, Asmabo, I disagree near Asma Bade from Nasmami. I got you. A boy, no, what say? What could I tell you? Connected to one and Catalan and also a the bar. Then to computer bear for a bar. It will put an attending. Mantis, Candy. Nananom so na for mo fa ngu anadaka em wo kwa Abraham oni etum light ya kojo light wo for aba no wo de aka ho wo de aso aba wie wo kutani nsuo ya wo puru ma wo de jani kunu kwan wo akwa fo popo no mo fa bi gbe adaka mu no wonum bi wo timi afro popo no akwa Abraham kuku wo wie wo se na ni ata akwa wa wo de ne dan chamberebo Okuru mana wa mani den chema da bundu wa nyeja wa yono mo bedema nananom madawo ma mo bibi na musudi mana wa ye ekuta santen e kwa santen wa ye wakuta nsuo ni sanfuo esuhina nananom mahia no munyina mo num bi mano na mo ntwa asafie na mo nto yi na bi mo ano wa ye wo se hwe papa bi na yira betene kure yi mu wa pasa papa na yire baba ye ase papa no wani hwan wani akoma ya de ne ba pani ni osa ne yire so ne diabetes na nkansoa ene osa wase wonya na antare sese wonya yi ase to kuta tofe wa pasa papa ne baba hanti ene na yire baba hanti mo fanya papa ne kwan to wonko wie ye wasu okunu okuta bonwire ne danta bonwire danta pa ne chaachaw ne dabo ne petia na henti ade kurafo sikantaku wa mensa ebo ano odi jani kuno kwan ye no wie no sihwe wokunu wakoi ye kwa no samadi so ho ene ha ye samadi so a waso ye samadi so a ekira ye miliki eti sanchme nyina wokunu ekina okwa asorba ye nananom ba mena kwa aba onfa ni samedi soa ni melika wie ye wo se wokunu koi so abafo ba jeje ne tata ye de handkerchief we di suna hallelujah mfanya ne kwan na wonfa nko ya wo program yenu ati ade sisi wokunu ye mfanya ne kwan ye ni wo wie ye ni wo se hwe me be secretary last full stop mi kuna da so oye okobo wagaduku president ho akwaji bo kasa okuta na go pitch ni sumi ye ne da so ni kate ya fanse so ma no ni mere wo koja na wa no fom ye ni obi e do se hwe ena ye samadi so ade no wa so ye samadi so miliki a chira so ye miliki ti okuta kanko chance ndiemu ya deba mo fanya kwan ye no wase hwe aye wo nyina wie na mi kuru wode ne ma wo be sisa abon bo wo kuta Ghana Moscow wode ne Ghana Moscow say abusua wo kuru du airport anya afte ne ekobisa no to kuta Ghana Moscow mo fa ma papa ne ma emu Kwaku.
We continue this service by singing Amen. Amen. Ready at my ball. The was the moment in the shot. Which we must see no problem so that is a simple form. One, the bench share. No one try if you are having a search of a friend with you. The son of the Muslim rather than was no more. Rather, is a moment pet. Oman and Nim and Thomas. Oman and Thomas.
Nananom. If you go to Roger and you have Roger back, what you have seen, the slaughter, Mukamba, Kaira, Mukabusia, a drama in a Mukawa. If I want to a car, if you had it, I'll keep what I do. Na me die minim se be di mafoti ase na wie no obegina asase so na wase me wi dia ese akiri no na mefiri hunamu afiri ahunu nyankopon na yemu biara nti ase ema ne ho na obiara ngu ema ne ho na se yeti ase a yetima irade se yewu a iwuma irade ti se yeti ase o se yewu yewe irade ishranka nyankopon ni ne irade Yesu Kristo neja mobrohunu nyina eja o orachichifo nyankopon ye na huhie nyina mu ochichi yenre Isiah
afiri kwan yi mu kɔ ne nkyɛn nti yɛn nso yɛkora no mu yi asase a oyi wo firi mu dɔteɛ nkɔ dɔteɛ nsu nkɔ nsu mu mfuturo nkɔ mfuturo ɛsiane sɛ kristo ɔdi kan sɔre firi awufo mu na yɛnim sɛ obɛnya ne yɛn honam a ampuro yi mu ama yɛabɛyɛ anuonyam na wuro mu agye nkwa wɔ nsɛm na yɛde Kwaku a Isiah Etwi hyɛ sɛnim wɔla wasafo ba gɔmma a ofiri wo nkwa mu kuro ɔdebuyɛni a wagye no gye mo to wɔ mo wuro mu aban no mo no asomdwoe a ɛnni awieeɛ mu ahomegye pɛ mu momfa ne to w'ahoteefoɔ a wɔwɔ soro animuonyam bio So for the anyway, let's go. We're not so yo, where's the so free at the 4? Okay. Nananom, a penny. Nananom get our pint. Good. Kafun. Nkawie grandchildren. Eji shri nyina wo nyame eja oba eni sunsun kronkron di mu. Amen. Afe munye nshira afe asumdwe nyankopon Why
so that's what we see Nkawie what Etwi that's parliament for and member and ma woman come who brane one member and a man kasa almost 60 million now powerful and so who know the animal na fa kan papa apata egu form what Etwi. I'm
Asantemaso TV, yes, so Mosompa.